Sana de shemama dwumadia wani gusu a wo hwei e de nyansapɔ mi a medi dwumadie mu chia me medin e de nana yaw apreku wo dwumadie enne ye ne ekukudam ekunini ene ye ne ntini e na e de ahia mu na asabiota frache pani se ka akum ya ne agine kokko num ene to mo ha de me mo ankasa to mo num tu obani gase wadama udin ene babia wo free by yo medin de Pastor Alex Kwachi wie Karen on here frame Tobias wa hutedin no na me krum pa ne asen bosmadwe a ben nyankoma se ahempo yo next say baby ani fo mu gusu a mo hwede a na se mo amode hie mu twotwo ene wo be piem e wonya sapo dwumadie so yo obani kase wadama wo sudin ne babia wo free by Nso midri de kwabra agye. Midri pa de kwabra agye. Ba dodo no afre no kwabra ten. Me papa firi kukufu asaman. Me ma me firi kumase borofu yedu. Boforufo mo ha muntie me. Yo, sana boforufo mo nso so motwotwo ankasa ne wote ha no na dwumadie so no enko ba bia enchim afidie ne mfiri ha. Ya je nkrato de abasan se dwumadie no obi e na aso yasene. Ya ba ye beto aso. Sabre de fa ye dwe ye de dwumadie no mpompo so e ba ba hyehye so. Eno nti Mr. Alex wadama obasi bibi e de akire opanyine kwabenaji. Opani katwe ne neti. Okatati. Ohunu de. Na nso da. Sapofo ye fande hiada. Amanse prem na be kwa na sam se nkra na betramo. Ho ne fenfen hia mpo no na mirikasa. Stro be won e dimentem. Onwam kesebireku ata. Me obi akwose aboadwo akufo se onya atanduro ho awawaye na me amedi na mempo okura mato mitrim Pia min tro me dwe kunfra na misima fikyire me gibode abatabatam ama abo obutu kura medi nkodo sade abraye nwene nam Pia opurugoku apuafu si nkwankyene gi amade na firi ho wawe Pia no he oni babone ni wote sebanji bia ba bia dum betu fifi mo emeko nyina empetu mere Pia sunna sun tonkom menye sipa kana so kyere mansen kwancha bodi awawe amananye Pia utiri so a yɛtotɔ de amfomo meba si beni so bio mami se utiri so a yɛtotɔ de amfomo we nom no eye kasakoa madam asɛm na aba ɛna kwa akwa da dua mu ama nkrofo atotu aba bem na nka ɛti wɔ hɔ nyɛ ne ho na mekako Pia so bodi mwansa ebe ya obuye me dese si so bio mu wo se asɛm na aba na kwa akwa da dua mu ɛna nkrofo atotu aba bem na nka ɛti wɔ hɔ nyɛ ne ho na mekako Pia to so mami twese mi ne da dwa no a yeni ba akwa no nya ba akwa Pia akwada wano so a yɛde hye aben yɛmfa nhyɛn waduro ono ka so no kotokuro esen obi awo ano Pia nsuo fawa ɛho no ba nyina ɛta ensu di kamani ko se aka meche Pia nsuo nyina no ma achidi ya se ka no bank twen to kwa ya se da nsuo yi akoma etwa no ko agwachi de se ka kuma fa ko ne di ka fa bofo kan enye obi aburo ho no bi behwe frisia ono se asuma pom se ko twa ma twantentren ya so mo nso mo bodi am wa ha mesre dwumadie yi kunyini ne ntini bi so bo fie a omodo omani ehwe eno ntino se wo ka nyantoboase ye ka no boko ma ye nte asem a wo ka no ansa na wo nso so wo de wodie abam enye sa na etu abom jo ye nto aso akutire meku nyansere ne bo na dua fase ye nanim wo no mo aya de nkwancha ndisi kotie enti ba akufo nan obidi kwai na ahe no apre na ntuo se nkwancha bo frɛ apusu me na nye trimi me ba wo so bodi mami obeya wo kan ise su bi minti wo so obidi kwai mu na ahe no apre na ntuo sabe no anya na ntuo nti se obetima asasi mu ye dia untumi ana machira wo na chese watu potetu se wotwe bedi na ahene wo kwai ase no bepa na ntuo wotwe wo na ntuo tu na mirika dada nti wotwe obedi na ahene ene wo pele du krom nya na ntuo no wo pe adu krom ti watu potetu ma fama to aso mami yo opani ene me wati asese minana kwa me monkwa ono na ka na se bichire me se amonkwa da sama o se ade chime ni monye kotonga
ni chia na ya mo oh na enwase chewo ya tonam du fo chia den sum da entimi na ne den chewo pia mo aboa okraman se okono to pataso a enye ne mo ndemo na yobi ne foro mo sintu ya e ma jere mo mo so mo bodie mu wa ha abusuafo dwumadi a wani guso a wo hwe yi ni din ede nyansapo wo dwumadi su ne yesuade isanse amamre ene amane ye na nanom mpanimfo kasa ye fe no ebe a ya hyeda anwene ye kasafua bi eno ene yeguso a ye pense mu no na sabre die dwumadi yi ye dwumakuo bi ene so yasene eno nti wo bra ye dui ebe kwa akwaje wo mo soso adwaton de ho dawuro aba ye ba ye be sa to aso to aso mami enti tiri duam nso bi ne duam no modu tite biane bone ma ye funa bo se nku anado ma osa pia busu di nsina busu ti ade san ne du nsina so ache of abatiri kokroko abatia na wansa konkonti mama ye nyaye pia abetene ya abetia mi jam ho san na wo ya abetene oh sa ekwaso de ntina otunte so tusu ne nka befa pia uduru wa ho ana atete koto bo wa oh na se koto wi ne be wi ho na be gibi tata mo wa we koto pen no so be we kura enyi na chenye yo eni boy ko tirim mo yo ene ma men so se madam fo apiedu ya berema ono ka kire me wo sise wo pe dare fidie mra ne asia eye busen kwanten kusi wo hunu tua wani misesa ono se osutu na ma adre wo meti ben etra wa so ntiri ma unya din foforo kan odin ho pia oh na se bo friend no ene na ba da ase correct bo friend den so na ensen ko so yi yo du ma mi tse ko abua kokokira kan anaza abua ayu okodie so firi wure mehunu krogo ko a o hwe tire ni sinu zitia onim se onua ni krogo ko san krogo ko sitiri mutie du pon tutu a bo friend esi na nan correct oh mo na se ayu dia kompa no na firi atase ka kire no yo o hene ho kan se esono ni du esha so no de pra no ho oh no so ba mprekase esono tie fidie so enen dwai na se dua dua so bodie mami ebe na ubu aya afasi osono ba on kese ne mo ye dai o pri nyini nkire pia mo to aso mami ye pa ma no ampe bia ne pa kekere na se dua dua manfu ne butoko am peti osi dia sumro si ne ni ase a wo hu osi dia so so osi hu na bro kire pia yo abua kokoseti wasu to aso mami ye pa afase a ne prada pia no ada na se ma to ne da ba to bo twa ofin no na da no na mpa fisi ho o fi hu nua dia ne pampuro pia na se wa fi hu nsuo no ne no na adwene ona tu se chan osra na yade wo no correct mo na se ense dua nyina nyepe ba swa hwe no ho no ai aswa hwe no ho no ai ne buru brebra ma kamane ma obi nton na kokko bi de kwa no correct mo hwe agogo na banko a wasi je be yamia na yemi obi nto akokko ni mo nkobo obi yakura mo obi zu mpamu ne busu ni kwa timpom nsanso no enhye ba akofo no correct kwa timpom saman kwa timpom soduru wasu ni wi na busu asa mo esiye edumpan yede dade ko yede nkotombre na anya aso yede dade ko tokoro na ebo nanso yebo ni nyansa pia ene ma men chiro se aboase wa wasi na no wanti na oje ne ba agora wo yi na ni ato wani susu cheme anan chese wani ebu cheme no correct se tikasiye ko ne tikasiye wi adwa o se emre abubi adosra dia osia preko no correct oh na sa kokono ene ko di mensa mu kire ne wo faye emra mpere fafre de yetu no fu no de topa na ehia wo mo sapo fun efa ndanyada pacho wadi kan to what potato time heba for frɛ wo mo na no mo twetwe nkomo sɛ wo pɛ baako ana sɛ wo tu ne do so pu ye free wa na ye kɔ givers p capsules givers for iso say bema usisi untimi mbo adwumaden hwehwɛ givers for akira kwan na won so so ye bema mu a
ɛwɔ dem enya afi na de be chi na wo yire etwa wo mpo we bia de chi a ono ankasa de ne sika ɛyɛ aduane bi ɛma wo so di hwehwɛ givers akira kwan na gibi wobetumi afra givers ɛwɔ ahomatrofo yi so 0543 222 470 givers for obetumi asa from 0506 8511 and afi 35 sabre de wo hwe entoma efra meya eye kente papa emfiri baabia se Mr Bright Palace ɛhɔ ɛna sa kente efri wo hwe Mr Bright akira kwan a ɔwɔ entonso me kire aboa so kwan yi aso ɔwɔ ntonso ufiri kumase na ekwa ɔwɔ nsani fa so wɔne community center no ɛna bi nhwɛ ne mu sɛ ufiri mampɔn so na ɛba bia ɔwɔ nsabonkum so wobetumi afrɛ no ɛwɔ ahomatrofo yi so 0240 323262 anase 0270 9753 and afi 90 Mrs. Subium 0270 9753 and afi 90 esa brady ye sign to adwumadie ne so na adwumadie no ye kono na Mr Alex Pastor Alex a ofri baabia ni eba ye no sabia ye bu nkompo kohwe ye chi oguta akansie ema no dodo aduanan ensia me kire 46 sana afei so opanyi kwabena jei ono nso so ekura aduanan wotwe eye 48 na sabia de ye de aka no so eba beto so sanse mpani se de okomogie ene wo me ya sabia de ye to so opani me hyase emfamfiri wo so kwaye mo ko kira boa osimenu anu aka no bebo na so wakwa em msiro mpacho se sisu bi mami kwayem akrochira boa osimenu anu aka no bebo na so wakwa em msiro no correct kokuro na pia so na kodan so ne sen apro pia ano e watra e patra asana mo ano patra asana mo pia to aso mami sutro mienu mani han ne sa ateche e kan ne ntra kauto usuro ateche empaboa ufura ne ntoma pia yo aboa ayi ewe to aso mami ko ba tan ne tia ne ba ne nkumba waboa ho ana to aso mami enkwan ye da etano se bi no pia yo ede mame se o se asem na hwia empetru ngohia asem Debra ebe no enye sanete so obese asisu biom dia asem obafia ye mon continent ya memfa ma otopetetuo to asama hwe ansa na abesere mi a wasere trama hwe ba bia mhwe ase no sra ho na abesere mi a wasere ene mame nkantra o se na o kon man ma kuro usimi yi pribu ko aso akwada o man ma me na na do bonto ampane to den akwada o man ma me na na do no ono so bonto ampane to dia ne bontoa ye de sa ye bentoa me kasa no bonto wo dia ne ye sa ye bentoa atra ma chin enim se suma dan ko wani bo etesi so na umbe to aso abata biesi kuru akona de bekum yeni pia akona de bekum yeni no correct se kotre o yamodura nkensi na tare kotre to aso ma kwatre kwa so mantoma ayi ati ndiri to aso e enwan sampo bi eye trotro de ni sie funu mo ayi ya kika funu no ne kika madam pan to aso ma ene monta etwi antoa montani etuo etwie ene monta etwi antoa montani pia to aso ma me kokuru ni a so bodiam etwie dia dia etwie eyetuo ana monta ye wansana etwie tise tutu pe obakona wansana osi enwua mu na ntwie ye friend say eko mo to aso ma me kokuru ni na ndi bi achia pia to aso se di na ntwie bi a aka no to no sa na nka konfonsem mo kwa tenten mankuma esene kwa tenten mankuma sene kwa tenten mankuma sene pia wa medu ntamu a to aso ma me se de omra na bi ba kai ayere ai abo kotokoro do osu ni hia pia kotokoro do su ni hia to aso ma me abo akoko osu ni ma de chemu nsem enso tie firu ni ano akobide pia
pia fe no wa chira kokokro so asoma me sabri so fu busu so nti ajaje obeti ma to aso Obirekuyo osura na kura ichi to asoma me unya mai obeti mi asa akwa ma ajaje ye fani ha kwa prinkins me kuro ye kaka abusiafo sabri de me hu se omo aka bia amasese no obi ade efro no na me wade baako a mode hye na yaw apreku a obeti mi asa me mrane se mobium me de ade bi to ho no ma hwe de mpanefo yi omo be ye de afa ho sanse de omo bebu de omo bu e de akosi ye nhwe ade bi me yi ade bi asi wo ye frɛ ade bi se ani ye frɛ ade bi se ani e ye nipa bia ye ho akwa yi baako me pe ani ne bedodo a ewo yasase yi so nti wo beka na papa yi aka ani be no se wunya dodo a me si wagro hene se wo so nya dodo a me si wagro hene nti ani be si so mame wani bo etesi so na umbe pia yemfani ya hani nkwa prinkins me fie pia ani boy ko tirem pia ewie Ghana de shimaima ye kwaje nkrato ya samba na sabre de ye ba behwe ema ya kansifo no wo manya sabre yi ye gine nyina eba awie no ye papa Pastor Alex wonya ema no aduosia mienu me kire 62 sana ye papa Kwabena Eje ono so enya aduosia enan me kire 64 na ye wie ye no ye de ani be eto so na ani be no so kogu ye no na ye papa Kwabena Eje ekuta ani be no baako sana ye papa Pastor Alex enso ekuta ani be no miensa na kyese wodi obi ade akoka ne de ho a na kyese wo mu nyina no aba abegina tipenkro wo mu nyina gina aduosianum me kyere 65 eno ti sabe de ebre no atia ye enye sanke be sa to aso na enso so woda foforo mu no ye be sa to nsa de afre wo mu na ye ne wo mu asan atwetwe enkomo e de afa abebu ensem yi ho me da mu nyina mo se mu nya abre na mo de hye yen dwumadi a me de bre mu ma ho fama a me de te ha yi de wono so ma me ho ye fefefe eye Mr Bright hwehwe Mr Bright ekira kwan Bright Kente Paris hwehwe na ekira kwan won tonso kira ntonso aboa so ya kwan so fikuma se na ekode a wo nsanifa so one community center no na edin hwe ni mu sa na wo firi mampompotem so na eba wo nsabohum so ubetimi afre Mr Bright e wa ahomatrofo so 0240 3232 na afa 62 ana se 0270 9753 na afa 90 frɛ no afa nso mu a mo hwɛ yahwefo se wo hwɛ adwumadie na wo fi sempanimfo ati hoi wo nso so wote be na wo betimi abuba nwene be aka bia me age atomu de fa yenso ya homa eda wakasa mfoni ne so no frɛ ye na ne yentwetwe nkomo ne ye beje wo so na wo nso so wonya akwanya aba be ka wo de afa nso wo ye adwumakuo anase ankrankra na wo pese wadwa ton de ne yenso so yegege ho de a mesrɛ fa ye number no na frɛ ye na ye ne mo ebetwetwe nkomo me a me di adwumadie mu chia me din ene na yaw apreku ye besa hia da senne nyansapo ni age so sei ye sane no badwemba epia nyansapo when in na wa obesidan sanio nyansapo when in na wa obesidan